Yes. Emubi biya kwaba. I mean, we komo kitu be a free Genesis to Revelation. A free day we are doing Uncle Paul Boston Assassin or Bo Adam. Adam tana in true so many years. Maybe actually. Or day if ever can in say ya bo ahini no hu dahuro sa bepemone. Yes. Boy boni nyina ne say odasani bi obete ahini no hu dahuro bia no obedwane no oba ahini ni. Yes. Na sa oba ahini ni musoso a ahini ni wone mra na hyede ani ni nwuma a oye. Yes. Onipa bi a opese otena ahini bi mu na okon kan na otumpon no ahini ni mra nsam ne na hyede omfa ni agro. Yes. Every sense onipa ba na mon kwaji suman kodi tumidie na opese tumi na ode ne ho akogya no oboa na agise mrani ahyede a tumi ni ekaye no udiso. Yes. Se wan nisu abeye den se tumi no ebetumi aboa wo. Yes. Di abra yeti onyame na si ehu behia se Yesu tie ma urade no kwasem na ni mu nhira ne yedie ne animonyam pa no yensa timi aka bi. Yes. Tumi a oni dance ye ni nachi Dabi. but me no me no de yente ye yate. Yes. Ye de ni ehu bi No kwasem ye di bi aye nhwesode ye di bi aye abakosem. Yes. Ye di bi aye asen na ho a menu mienu nyina ye di adanse ye se the boss ro ni asase no ni mu na nkwa wo na ni mu na nhira wo. Yes. Onipa bi a wodwane to ni bi anya nhira otena asase ne so che. Yes. Ibetimi a cite examples bebrebe. Noah mo ne nante, Abraham ne nante, Isaac ne nante. Yes. David ne nante. Papa. Omu nyina ye nhira. Yes. Ana buru nhira so. Kwasem. And David, Abraham, Samson, woman ne nante ye nyina obiye ni asase ne so obiem. Yes. Eyemenu mienu na aka. Yani. This year, Basia Yenshira dia. Nenia Nemra na Shadian, a Cassia disso. Yes. Senior. Nanswara was someone say. And yes, I am a tear a rim. Yes. Be Mark chapter 4, verse 3 down to 20. Ye bia ye gu aba. Ano me catch o say enye duabone emfansi nyame ahiniem. Yes. Abra onso abapa. Enenso be se me catch o say enye asase bone. Yes. A ye gu su aba untimi mfifie. But enko o se there. Mark chapter 4 verse 3 down. Muntie. She. Ogufuo bi firi adi kogu aba. Na eba se wo regu no. Eba se okogu ye no. Ebi kogu kwanchen.
ebi kogu nkwanchen na ewiemu no ma ba besoso ewiemu no ma ba besosoi na ebi kogu abo so ebi soso kogu abo so de dotie pi nnie abo na kogu ye notie ni so na ntema na efifiri ntemwa efifi efrise na dotie ni mu nnori efrise na netie no the netie no ne quantity and the better the survival means of the seed our planted. Yes. It is a netie ni no so abana odi begu eye asase ni mu no entimi emfifi ana efifi a enya wie pa. Yes. To aso na owie free no ekusan efrise na eni hini nti efrise na enyi hini nti ewi na ebi kogu nkasemu ebi susu kogu nkasem na nkasenu nyini na emia no na answaba na ebi kogu asase pamu na efifiri kosu nyini na etre ya esoye ebi aduasa ebi aduosia ebi oha na okan se de owa aso no betie no manu ntie to aso na eka wono nko no wana wo wone ho dumienu no bisa no ebe no ase eka Yesu abra Yesu kika sanse mwe nyina se ogufuo bi ene okofa eye atoko ebaase wo kodua no otopetin ye no ebi kogu nkwanchen ebi su kogu obotan so nokre se ukra abro na di gu asodem ha ebe fifi but entimi enso aba. Yes. If we say enetie bie ni hanom ebetimi anya nua nuru afrim na timi aso. Yes. Enti efifi na duru pempenso bi a ebewu saa na aduaba na ogufuo no kogu ye na ebi yeye. Yes. Saa nso na ebi kogu nkasem ka hunu se aduaba bi a obedua no wonkyekirem ana enwere mu bia no efifi no na enwere ne nkase no emia aduaba no. Yes. Enti sade sese so no entimi enso saa So oka saa se weri kire na suafo no abra amanfo firi ho nyina kɔɔye no ɛna suafo dumienu na mu baako bisa owura Yesu sɛ owura yɛne wo nante dɛn okasa wo abebuom. yes. na nɛ saa asɛm yi a waka kyerɛ yei aseɛ ne sɛn won se ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ modeɛ odi amamu se munhunu nyankopɔn ɔde ama mo sɛ muhunu onyankopɔn ahenni mu ahenni no ho ahintasɛm na wana wo akyire no die wana wa akyirikyiri ne die wɔkyerɛ wɔn ne nyinaa mebuom ɔkasa kyerɛ wɔn kasa bebuom to aso na ehunu die wanhunu na wanhunu mu oteɛ mo die mo tena yɛ yie sɛ mo bɛn me Messiah no nti yama wo tumi sɛ utimi hunu ahenni no ho ahintasɛm. Yes. Wɔn mu akyirikyiri no hello Hi. wɔn a wɔakyirikyiri ne deɛ wɔn ho kura wɔn hu wɔn te a wɔn nte aseɛ obi ɛwɔ akyirikyiri nti ahenni no mu ahintasɛm no ohun bi da. Yes. Wiase de obi kɔ akyirikyiri bi wɔ hɔ no mu a sika na de ne kɔɔyɛ wokɔhwɛ sika na ɔkɔpɛ ɛho aboadeɛ a yɛse wɔn tua wɔn a yɛse yɛ sabe wɔn ne mmaa abɔdamfoɔ ne nkɔda wɔn ne create accident ɛwɔ highway. Yes. Wɔn a sɔre anadwo awia etu miriko ɛkɔ mortuary ɛkɔpɛ efunu ho nsuo ebi nom na ebi de bi adware. Yes.
One ko hospitals akɛseɛ kɔma nurses sika kɔma medical doctors sika sɛ ɔbaa wo a n'akyiradeɛ no mɛtɔ na saa nkurɔfoɔ yi ɛtɔ saa nneɛma no yɛde yɛ aduane ɛma ebi di ɔmo wɔ akyirikyirikyiri Yes. wɔn mu a yare abɔ wɔn mu a wɔn da wɔn wuo mpa so yɛde oxygen esi ne so ɔwɔ ne dying moment Yes. akasima pɛ na wɔwu afiri asase no so No. wɔn mu a ɛwɔ hospitals emergency wɔn mu a ɛwɔ hospitals a owuo ati esi wɔn so na wɔn home a ɛnsi so wɔn mu ahenni n'akyirikyirikyiri. Yes. wɔn mu soso a wɔn awu afiri asase yi so I'm telling you sɛ sɛnka onyankopɔn ɛmma awufuo opportunity a nka ebi bɛsɔre aba na ɔbaa ne deɛ ne sɛ ɔpɛ obi a ɔbɛka nyame asɛm kɛkɛ na ama n'akyie ɔmpɛ sika. Yes. Sɛ nyankopɔn koraa ka kyerɛ ne sɛ memma wo sika nanso mama wo nkwa kɔ asase no so na kɔtena ase ne tie m'anum asɛm a ɛno nko a no kɛyɛ ɔyɛ all right. Yes. I'm telling you, say, Obi Brepata Hospital. CCA. Or Mayor Hinian, or where chili. Yes. Amania da Obi Supama. Sam Pempensuis, Oni Padrubia. Amania too, no Obi Vejinoka say, praise the Lord, crowd, Untia when you're ding. Untia because the condition we woman. Yes. The yes to catch on say movement here was your for a woman. Hey, Mudia ye. Yes. If you say Yalia Bia Momo Munkoji Abain Busia Bia a Crumbia and do No. Hey, Mudia Yamamu to me, sir, Munte Ahimi and Mudia ya a hintasem. Yes. Yay, senior. Mudia Henyamo. Yes. Mutia ye manyo sempakani ogufuo di mu oduro. Yes. Na nanu wo cha. Yes. To say Messiah no otemonchen. Yes. Anopa ewia eni anadwo. Yes. Ayewa. Yes, senior. Samre na wo aso a. E wo say wo de te asem. Yes. Samre na wo ani a. Also, unya hurumu. Yes. Duru mrebi ne so brania brabo de wakọ achiri a. Unya ni. Unya so. Yes. Na dia betie nyame asem. Yes. Beduru sam pempenso no. Na osoro ni asase ka kire se. Onyame asem na wapoe. Nimdie ni nyansa na wai. Away. Aja to aso. Verse 11. Now I see one say. No see one say. Modie. What the amamu say muhunu what the amamu say munya die. Muhunu nyankopon ahini no. Muhunu nyankopon ahini emu ehintasem. Na wana wo achiri no die. Wana wo achiri ni die. Wɔkyerɛ wɔn nyinaa mebuom. Wɔkyerɛ wɔn nyinaa mebuom. Na ehunu die. Wɔhunu. Wɔhunu ta. Na wɔnhunu mu. Na ɛteɛ nso. Wɔbɛte. Nanso wɔnte aseɛ. Wɔnte aseɛ. Na dabi wɔanane wɔn ho. Na wɔamfa wɔn bɔne ankyɛ wɔn. Okay. Ebeduru mmerɛ bi no. Na brabɔ ayɛ te sɛ hook. Na wɔayɛ te sɛ fish a woda nsuo mu. Na brabɔ de hook abɔ tɛkyerɛma mu. Saa da no. Beduru pampansuo bi a bo sɛ nkwagyesɛm kɔɔtere kɔɔ ebesiw. Yes. Na wohia obi ama na ka biribi ama na yɛ wo dɛ. Na wohia obi ama na bɔ wo bɛti aka kyerɛ sɛ papa maame na menti ɛbɛyɛ yie. Yes.
But that moment, you know, ubi eniyo. Yes. Ehonanka unya techrema pem. Ehonanka unya abodua techrema demua. Enka uboni ni wa mumu ya awaye no. Ka besre urade se fa cheme. Yes. Uko confirmatory emergency. Uko hwe yare abobon krofu omo da ho a. I'm telling you, say, when you are passing by them, especially so munya tese o ye sofo a so mu say bomba ye mame. Yes. Sofo ba ko o say omo call hospital ho emergency ward omo call na omo patient the same and a woman be the same na oda ho nyina ne fa poro na opese anka onwu na o ka kire sofo ne say osere no so wabebo mpa ya ma ne di hie onsere urade say o ma ne nko na obre dodo. Yes. Wansere nkwatie antenasi o wansere ura because nim say de aduro ni de enye yie usere kura enye yie nti wo de mesere ma me nko mom e fa beta amen ko e fa beta. Ma me nko mom e fa beta. Yes. Because abra na metiasie na me ben okufuo no the okaya nyina me toto twene. Yes. Manfa. Toaso. Verse 13. Na wasi won say. Owura Yesu si won say. Munnim bei. Na ebaya den na mubehunu mmanu nyina. Okay. Asema amakan. So when me antiase ante the OPATAFUOR me pesa me kire wa no pay a. De aka meka wa kire nyina no. Fa so bie ni so. Yes, senior. So one tell them pesa me kire sincere. Whatever that I will say afterwards, it will mean nothing to you. Yes. But I will tell you now who din. And also show nanti ye. Yes. And also show kasa ye. Yes. Now show ni ye. Usunu buy ni the way I was singing nyame nante. Na so senfo no e di hook board techere mamu a. Obesu koto moja. Samre na wo bibia. Also ye ma urade. Yes. Samre na opese. Obe urade a ben ye. Yes. Ben ye. Samre na o say obe urade ye. Yes. Obi die okoni beni. O wone ka wa e wo ho. Yes. O wone bansere egu na sene. O mu edi motoso o mu edi ni nyina ye. Now so I'm telling you, say, konfobia owo beti asiri subiya no ombonu bu otie ni dinda. Yes. Asin what can say urade jeme. Yes. Yay, senior. Hello. Hi. Oduyefo na oben o. Senka obeta be sorry. Now kodia. Can you problem be any ho? Yes. Nanso oduyefo no ono ye aduro ni ma ono ka kire wo say ye bow tu a emmo ye twa wo se kan entwa no. Sa oduyefo no. Papa na wo sum no na ye frɛ ni Satan no. Otimi twa no ho the hook bone techere mam. Yes. Obekona mpompo bone abo konfo no. Abomalam no. Yes. Na ote ho na owuo ko tere ko atie sini so. Sini so. Na osu. Yeah. Osi urade humobo. Yes. Senior. Hello. Hi. Say urade humobo. The mission of to make Jesus. Yes. They know. Omo anka so munim they know say the ekura ye we no.
a lightweight, a munyetulu. They are aware of it. Yes. Amani timi tono. Si awura de humobo. Yes. Ensuo timi to. Na grada twa. Agrada pai. Si boy awura de mawu. Mawu. Ade no nka se boy na nanu mawu. Ko onim se nananu mu ho. But omunfe enuru baby. Yes. Syria. The conqueror. Samrei. Oh, bibi ayen intem. Yes. So emre ni obiem. Nya samrei ni ebodwe edigu Yesu so. David. Nya samrei ni eyi atia. Emre na twam. Yes. Efiri se sa quotation ya papa yi kan. Yesu ka asem bi paawo ene ye mi hu. Osi na aduaba no omudi bi gu asase pam. Na ebi so aduosia. Yes. Aduosia no onti ase da. Yes. Yesu se enkom ana enioma nam wiase ebeba. Yesu predict kato ho. Osi na aduaba ni bi se ehye ye kan say eso aduosia. Yes. No kasa for 6,000 years. Onyame de bo eye Adam ebepem samrain. Yes. Naturally nioma beba. Owie no ase aduaba no ebi so oha, ebi so aduonu 20 no o kire enyuma eye ni wu achi after Yesu wu ye 2,000 years and over. Enioma ebesi no ebi no aba onipa ni bi beso abra wonu Yesu ni ho no aba ni bi no wa kire wo no. Yes. Syria. Aba ni bi no wa kire wo no. Ose wo ha millennium era. Kadi a kire. To asonian contentem. Ogufuo no gu asem no. Na yenum ne wana wo kwanchan no. Wei omwa tieni o ogufuo na ba na okogu ye no de egu nkwanchan no wei sankrofo wei na no okasafo omo omo na ye nkwanchanfo abrabo mo ma ye abrabo mu nkwanchan omo ti nyame ahiniem but ahinie no wa ye nkwanchan eni ewo ahinie nim. Yes. Sankrofo omo ne hwan to aso. Na yenum ne wana wo kwanchan no. Fa kwa wo gu asem no. Se wonya tia. Ntempa na Satan aba. Na wa beyi asem a wo agu no koda da. Okay. Omo tem kwanten e wo nyame ahiniem. Omo no. Wo frɛ sister no, wo frɛ bra no. Wo be nyame asema kyerɛ no. Oti esu bi ni abrabo bi mu. Wo betimi atu no fo pa. Oti. Boni trunko. Brown Patomati, sister Patomati. Yes. Onyamini Pamati. Mate. 20 minutes later, Bebusan said, "Yeah, I'm a kind ni refi." Refi. Kai. Ye gunu won kwanchen. Yes. Kwanchen ye gunu. Ibeduru mmiri bi no. Ade a ehu ne se. Onyame asem ena mankwa. Yes. Wase wankwati anye bibi. Wanye bibi ao. Yes. Onam no so as hwan so. Onam asam no so na ye bibi bia. Yes. Bonsam. Enu Syria. Die hunie. Se onam asam no so na ye bibi bia. Na wankwati bibi a. E kire se wo yare. Ahotre dawo so. E ka mbene ho. Obi ji obi bia firi unsam ne se nyame asam a yebegu no wo so no entimi anya effect a yedie entimi ma unsam ta. Yes. Efiri se onyankopon yedie nam na asem mu. Yes. E na wo so asam na yedi wura wo mu no instead of say nanka wo se nya atenase enya bobre gina bia pa e wo mu no enya e na to form asam no eni nkunimdie ne nam
any sika, any yedie, every say. Asamuno enam sutiem. Enti wana etie asamuno to say Peter oyeye. Yes. Wana etie asamuno to say David oyeye. Yes. Solomon oyeye. Yes. Samson oyeye. Yes. Abraham oyeye. Jacob oyeye. Yes. Isaac oyeye. Yes. Enoch oyeye. Yes. Wana etie asamuno set oyeye. Asamuno eni sika nenam. Yes. It is ye gusu asamuno. Asamuno ye dia ya. Oyam to me. Yes. See the asamuno wura omu na sister ututugua. I'm telling you say baby a uko yesa uko pesika no nsan kada. Yes. Come here. Senior. Enundi. That is why upu asamuno tugu. No ako obi ho se oma obi bi nom. Na okasa ukunu atie wa na o boyfriend bi atimi atie onu aye de o pa am. I'm telling you. Say say nipa no o obi bi di mo obi num obi atimi abibi mo obi a. Ka wasa wonom no ono de ne ketere ma e kasa ma private jet e besi ho ma no. Yes. Senior. So bibia minti minye bibi mau abramia mimi yama minni bi. Yes. It is impossible. Impossible. Dia mimi wana meti mi di bi aya dia ya. Amao. Yes. Wan kwedi. Yes. Wan kwedi ehu wasi wan kwedi anye bibia. Wonam asem no so no nam ye bibia. Yes. Opese wo ye yie, opese wo nya sika, awarepa, enkunimdie. Obiye ni ho a asem no achi ni mu a. Obi betimi age obi bi da. Yes. Power. Obiye ni ho. You know. Enti Satan nim say so obetimi abọ wasesa mu asresre. Obetimi am obi age ukunu afiri wunsam a dis wodi nkan yi asem ni firi mu. Yes. Or asem ni wo mu a ontimi njim firi. Yes. Enti na ogu aba na 20 minutes later no abeyi afiri mu call. No aye empty. Yes. Send abeya o shase se o shutu ni arrow no against you obenya. If you say sebetiwai Satan to akodi aba me so a minsuro. Yes. If you say na who dey wo me so. Yes. Na sam di me mu. Yes. Senior. Na no na. Obi dware ye okọ konfo ho se mame etu aduru. Na me hwe ni din na masere. Kitichi. Yesu na oboda ho no. Onu na oni sa atumi ni bi. Ye ka obi odi nkan adi tu aduro. Sikanduro. Si oni pa twetuo wo so. Oto a ento ensuo ne be firi mu aba. Obi twetuo, obi twesekan. Ye ka obi a odi nkan ma obi yiraye. Enyankopon. Yes. Enya bosom. Yes. OPATAFUOR. Hello. We need the entire. Mama chiro example. Yes. Abra Yesu ni na suafo etekudu onim. Omu twa asuo Gadara eko asuo neja. Wan na ete ho. Obodam ni otamde ya. Ebo. Etesasika oyeso wo de bo hwan. Yesu. Ena ne nsa ye dai. Kai. Yes, power. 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 Yes. Enti. Etese wonam no obi atwesekan. So the big chow. Yes. I'm telling you, as somebody to more or mass way Rebecca. And Yanuja. Yes. Or Masua, a bed there. Rebecca. A big car. Mamma Bako. Bible said, no young for one nam. No or two a yet inox be. And no kind of mere some at the channel. Yes. And I inox on the catcher almost say, Abra and Suo hey. Dear Nessie won't cry, so boy, a suyan for the bonus or bonus ya or didn't know or petanitino, not the bonus no yera. No, no.
Yes. Hello. Yes. Hi. One of the kind of Bible. Yes. Mami more example. Abra Elijah any Ahaz ehyiaye. Okachira Ahaz say, "Ko din kind of fruit yase nam ne ko." Yes. Ma wo say ensatia bi. Yes. Abasa kese bi ayi wo wiem. Yes. Menu kasai ensuo bi a eba beto no. Yes. Ebi ntoda. Ebi ntoda. Bible say ekwan na Ahaz nam so no. Na ekwan bia na honkwantie bia na baabi. Debi da. Nansu okọ fie no. Yes. Na Elia ho. Yes. Power. Enti wo ye de ya. Wo ye de ya. Oh, yeah. Nioma wo no ho. Yes. Oman tibi anye sa nioma we nyina abra no ye empty da. Yes. E ya asem no. Asem no. Senior. E ya asem no. Yes. Asem no. Asem no. Ye chi ye John Revelator. Ye de ne to anwam 12 hours. Ni ebuwa no so. Ni no mo chi na chi no. Omo chi akwa na another 12 hours. Omo kwa na akwa ne da anwa no mu a. We enjoy life. Swimming pool. And omo yi no. Yes. And omo say, "Sa kwa we ye nim ni nipa ban." No omo ko to no to twene Patmos people so. Yes. Abra John Revelator yes o san no. And Urade say tenase. Na me ni wuni nkomo. Yes. And Urade di adisem e ma no. Senior. O twero adisem wiye ye. O sani afri Patmos people so no. And Urade say onko ene baby e frɛ ho Turkey. Yes. Hono ko di sofo. Yes. O ye bishop enyini twamu na nte yes. Yes. Na mpacha o yes stew. Mo am yes stew ofie minim stew ni de enye de but me de example. So o yes stew. Yes. Na ebi tushiwa say na tie. Eshe papa. Na anwa ewo ankrem. Ni ade okwabna ni atum abua so. Ye yi ni pie ye no. Still Ewurade kasa kere. Yes. Senior. Sakwa we enye story o. Debi. A real thing. Yes. Sani pay when pimi anya sa niama we nyinara abra na asabu ni ntenimu. Yes. The entire untimi ntwi mfa me so no. Untimi because Yes. asabu ni timimu. Power. Na asabu no tumi powers. Ayewa. Woni dompa akrochwa manse ntimi anwe. Hello. Hi. And the Satan himself, sister way met me a kuna jumana at this year, 70 Yes. because as 71 mudia, she forever remains untouchable. Yes. Senior. Hello. Hi. David and the autonomous Urade. Tieni o David. Otontuma Urade no sasa. Sa o sanana ntoma abayego. Neja ne be madaso. Eni oyesi ana ehwira kwa ha. Yes. Oyesi ana ehwira kwa ha. Ne yire te ho no hwe niam ehwiri kwa ha. Na na wreho. Eni oka wo ni tirimu keke. Say me kunu jamere o bodam. Oh. Na bodam ana. Obi a wo to nwum a nti ohu awuro a wo be ma ebodondon ma nkwala ehwe bi no hu ya na. Sa asem keka wo kan. Bible say Urade tene ne nsa firi wo sodo mununkum. Na o ma oba ne ye bonini. Yes. David first wife wa wo da. Yes. O ye barren. Don ka wo fie nipa bi betimi atwetwe. Debi da. Wo fie nipa bi betimi aka ho asem. Debi da. So aye na adwen so obeka ho asem de a. No aye na adwen so say obesre di kopim ni wudam. Yes. Hey life. Yes. Senior. So obi aye na adwen say ne tachere ma no onfa nyie Urade aye. No o de be share o de a. Oni ohia omuntam ntwi o. Enche kra. Ohia ye ni nua ba ma. Yes. O ye ni nua ba. Eno no one ne be nante. Urade di ahokire no ohia be ye nkonsonkonsa agudi metri. Yes. Na onyo obi anye no.
just to prove to that person say Yes. There's something behind asabono. Yes. There's something within asabono. Yes. To na yenum nso ne wana ogu won aboɔ so no. Wama yegu omuso aboɔ so nanu ni. To aso. Wana wonya ti asɛm no a. Onu na wonya ti asɛm na. Ntempa wodi ani gye agye. Wodi ani gye agye enya mi preach wani agye odi go preach on. Yes. Aja kuanim. To aso. Na enya hini won mu. Na wo ho bretia bi. Sadia ya maka kire ni wagye ni wo bretia bi mu. Na akire yi no. Akire yi. Sa asɛm no nti. Asɛm no nti. Ahohia ana wataba. Otaiba. Ntempa na yede. Na to nsintidi. Na to nsintidi. Bible says nsintidi ato. Obi a na adwere ya ne ntanta wo nyame wi onhu nyame anim onyam nta. Yes. Enti ani oti we o agyan no kre. Nyame de wa ben oboa onte da. Yay. Enya si e ma offense ni. Ya grow. Na opia bonten. Na bodam ni bi si na ni so a. Na fei wa sha asie enwenwen se se opatafoɔ se bodam ni ma abo so no antimi anto amo Yesu. Na me de ade na akwa atimi abo mani sui. Asa mame fa me ho adwere. Hello. Hi. Ti asema Yesu kan. O se asamu no enya nyihini. Nti na otimi bo asomu no. Me wo prophet bi. Na ne yere ha no. Ne yere ha ne saa. Oya no ama no obo no kokko. Onkasa. Okoda nwura 40 days. And of course, enye oba no nti no okoye sa fasting no. Okobọ mpa yese. Ewurade ntire na ahiem no ma ne ministry enye kese. Yes. Na first time wa owie 40 days no ofirifie buy ne yiri na hia na first. Tine yiri ka bibia na oka kire na yiri say fa ojimi free okọ. Eno ano ne yiri na jimi bepemene. Yes, I'm telling you. Power. Yes. Why you jimi bepemene? Or the 40 days ko dua ababi yede ya. Awoni mu. Or the 40 days ko dua ababi awoni mu. Mi wo bishop baako o US. Also na yire ha ne saa. Aya na yire say like o bibi a onye mi ehwese ne nyame te ase a. But oka onfi no. One day. Yes. No catch and say. Over so whom in yami to me, and then a memo. Yes. Oh, toy, or class or bagana, or soon some maybe. Yes. Now, on the purpose would be anti bay 10 what catchers want to me maybe. Ready, yammy bay. About a drew Ghana or did 3 days. When almost you are muko, aquacochi or mobusia penny. A crumb, na. Trailer is to almost and your man fat trailer mini go almost and one some maybe. Yes. Hello. Hi. Asemono. Yes. Asemono. Yes. But who the way empty? Do come be in your day. And mum. Yes. You are empty. Yes. Nanso so Mary Magdalene or to say wa Esther or to say wa Yes. Esther or to say wa I don't know to me can be man the burn. Yes.
Bible mu nyina ade ba akopɛ na me fɛ e wo Sarah ho. Ade ba akopɛ na ye me fɛ wo Sarah. Ni bibia anya me fɛ na ade ba akopɛ. Sarah exercise power and authority bi wo Bible mu na ye me fɛ. The first oba otimi commanding nyame. Ema nyame ni option. Asem o kan ye odi su ko ka kire Abraham say o yire say entimi ni wasem ka tie de o kan na ye ma no. Yes. That is what power. Power. Na Sarah entimi ni nyame nkasa. Abra na asem no enye de ya. Entinimu. Yes. Asem no ti mu na nkan antoa timi kum. Na antoa oni GPS or GPS. Take your boat in one to us was at once. And to us on the GPS now who location now comes away. Young high no go area. Yes. Yes, small fear by force and I draw what that. Omramegu a warrior. Omefa o pes and emra. Nanka also Diananka o pes a frato. If you want a suma almost a woman famra no more baby. A dear be a BCB and intuition and answer our spirit in a dream state a yichrow. Yeah. Cassandra na Omunya dream be say Omube Fausikan Satana Nato or two saw bana. A quam and uncatended Jesse so. Yes. Dear Betchananka was a edaho. Shit. Near Busana or Cassa. Now may you quite assume and see what Aquashini Sika. And then a real yes, sir. Yes. Senior. If you say, a sabono, it is said, yeah, Ucha. Yes. Because our God is a consuming fire. Yes. And you will be a bell, not the Adomboni bell. I will say a channel, a channel. Yes. A Power. People think so. OPATAFUOR new. I am not new. Yes. We bet me at Tom Pabwadi Abecho. Ubeshana on Naya Pro. Ubi bet me at all. Adia the Abecho and Toma Anatari. No a delia gusu. Yes. Cancer bet me a yo. Yes. Yaria bet me a yo. Yes. I want you to know bet me a delia guataris. No, they are brought OPATAFUOR. O sha. I sha want you. Ubon send a new man in a say. Say. Yes. Minim na. Omo de di tetefuo ne asofo no. Into omu wu aninguase wu no wu ya. Yes. I know it. And the medin kan de tender na gina me ho. Say we die. The obo epo efa owu omu no. Okwa ani ni nkrobo. Yes. Man owu ni bi pepepe. Sanity. Senior. Power. Dear obo say. Yes. Matuka. Me kon carry. Carry me call because OPATAFUOR. Info owu on how that. There be. Unka owu asem. Oso ko say me. Enti ko. Na me adomu a. Said ye wo say me no. Yes. Kasa no ye be check in by second. Yes. Ye mu atwia. Yes. Senior. Siawan. Okachire Abraham say Abraham way Israel asase we su. The odome wo me so me ye de ya. Betome no. Yes. Na the obo di mpasira one de me so me ma ne nioma ye de. Aye. Ni nyina ya asem no. Sanity. To so. Verse 18. Na yenum ne wana wogu won nkasemu Wo mu omugu nkasemu no so omu nie. Wone wana wote asem no. Omu te he o mate asem no na de na esie ya. Obra yi mu dadwene. Obi eje ni kunu, obi je ne yire. Abrabo mu dadwene nya abotere ma me. Obi dadwene se oni sika no pay. Obi dadwene sisi ansa ye mi kofi ade na medie. Obi dadwene pa ne se odi eka bi
na wo kana ka say wo da wontimi na obi atwentwe a tene so no se oyare. Yes. Enti instead of saying ko be ma ne ho kwa na asam na me guru maguru woni ni padwuam na adane ayaresade ama no odwene. Yes. Instead of say obema ne ho kwan okasa asem odifuo yi ode na kuma eni makuma ehia no wagye asem no say firi na kro nyame huhum tena me mu a obi antimi nyame obi ntimi nsaya me Senior. no ama no kwan ma aduaba no enye hini woni mu no onwenwen ti ayen kase anwenwen na onwenwen sisi a eno na ayen kase a ewo asem ameka no. Yes. Say yatiabre. Atiabre. Wan kwati asem no anye bibia. Yes. Odi asem no eno odi bibia. Ewurade be ma osika ogina na asem so. Yes. Abraboy mu dadwen. Eti dadwen bi de obi so adwene bi wo obi atirim. Abraboy mu dadwen ti ama wo di nyame tumi wura ni mu a no ama adwendwene amiemia tumi no agya ne hokọ. Oh. Ni yure firi se tumi no so gya ne ho a ade na wonam mu no afa kura de be times 2. Yes. Afa na na mane be kese. Yes. To aso. Na yenum ne wona ogu nkase mu no. Wone wona wote asem no. Wona wote asem. Na obra yi mu dadwene ne de ya. Ahunyade na ada. Ne noma ekeka ho no akono. Ene nioma. Ote ha. Me ka asem me kire ne de. Anko ma kwan etie nyame ne a. Ko obi enu obetimi age obi ibi. Yes. Nanso so wantie nyame ne wantie nyame ne no nti no. Ye je na saase. Ahunyade na ada na ebi no. Yes. Yewe akwa no je na saase no. Na nsen kro mo friends sase wa beto wo a obi be fa saase no. Sister bra wa mantem a baby a odan no baby enwunu kọ no ebebu agu. Ebu. Ahunyade na ada. Yes. Asase ne de oto wo fa ho eye. Nanso ma wo na wo beto no. Enyi nyame asem mfiri wo mu nto ntwene. Yes. Ka ne de oto bi eye. Sika beto account mu eye. Basa ahunyade we ema enyi nyame tumi mfiri wo mu. Ema nyame do mfiri wo mu. Na wakoma wo de wakoma o se fa wadwene. Ene wo mu ade nyina fa do wo wurade. Yes. Also o plot no fie no ewura umu to the extent say the bia and hu na odwene. O say fa ko a odasani na koma wo no. Koma wo no. The bia ho ne be de ya. Ye be bo no pan. Yes. Na ka hu say ade bia wo de wakoma hyemu bia enye Israel nyankopon tumi na wo de wakoma hyemu. Sa de de bia Satan de nsa beka. Yes. Enti wo de wakoma nyina wura wo mam na ofi say nyame de ontimi nhira onyame ntimi nya hwe but oma ene ba nyini aba be hwe wo a I'm telling you oba be wie university oba ye mobile money vendor. Sonate. Se ofi say nya nyame na be boa wo a oba be wie school ni ya postu no. Ebi nsi. Esi. Nanso unim abra urade di umu hene no ye kese no. Na wani daso nyina ye osoro nyame no. Yes. Akola no kura wie school na boa aba. Yes. Yes. O wie school na moa aye de ya. Aba. Me obi a efiri mi mo fra brem nyina no. I went through certain things na me share ni o ma bi nso. And you ma me share ni nso no say me hunu say there's too much attack on me. Yes. Attack
wo me so too much. Na abribia metane machi say ama urade bia no ete se de yedi wiase times 10 na so ame. Yes. Until I realize say any e was me ye urade me center. Yes. Na me ye ne center ono awaka say oye bambofo. Until ebia obi to me twede a obeji twede na. Yes. Amen. Until most of me battles are me kunye. Me kunye dodo me kunye nyina no. Majority akasiye no nyina no. Me winning silently. Yes. My utter a word. Yes. Power. Adendia. Okamafo no oye dey. Oh. Okumafo no oye dey. Oh. Oh. Nwanwa se onu akura ya yo okamafo. Yes. Osa ya ode ya okumafo. Yes. Na so wan fa sawo tumi enumasam anante a. Wana ode enumasam benante. Me misi kwaku na enumasam na mde benante. Na me papa na enumasam entimi fa me nko ahane so ame. Yes. Sa na so papa o maame unua na enumasam entimi mfa wo nko ahane de ya so ame. De na enumasam betimi de wanante dada ama wo nko am aduane adie. E de obosoro ne asase. Yes. Bomuye. Uni na Jacob tumfuo no Kumasi school be pa na omo stubborn. Kumasi school be na omo stubborn. KTI. Yes. Okay. Utim se Jacob tumfuo ko school KTI. If say papa no I was stubborn heart bi mini Nyankopon nante de me kire wade. Bi o ha ukohia oba ana ukohia bema. Na o de ure nyina hye ni mu na o ye urade si nchen a. No ama bema na ma afia o. Meboa. Hello, I don't know. Mususu a mema na. Mususu muyi Jacob tumfuo. I can't tell my friend stand here. Na me nkodi mi do mara. Yes. Mukoye. Na so oba ni pesa mesoa. Na so ne so. Na ohwie gu wani so. Enti papa no enye bibie enti ne yato onwom de ma urade se onim de oyo. Onim de ya. Oh yeah. Ono oye de ye. Obodi wi ase. Aha. Ono an ete ne oya ase. Good. Enti Syria. obekọ no. Na papa na ye din ni wote wo. Ase onye ehwe. Yes. No wa bananim. Na odi so. Urade. Fa unsa kami kuna koma. Yes. Ma na adwene free sister no so oboa. Oboa. Wanya osanka abeba. Wanya osanka abeba be ka tren se ma onfa ne nsanka ukuna kuma na adwene free sister no so. Ka unya awodo no. Uyi ni si nchen. Yes. Na sa one be ma no koye. Yes. Omua na Jacob tumfuo na fafo no afre Jezebel ma ni bi. Jezebel ma no hwa ebi din de sei. Me pema o mo ye stop o mo ha adwene pa. Ya, bon semerade. Oh yeah. Yewo daughters of Jezebel oh. Ni o daughters of Eve. O mo so wo. Yes. Say Jezebel ye fafo fre Jezebel ma no ba ko. Say the last born kra oba wo be ma no. O ma o tinka se wa ye de ya. Waba. Yes. I'm telling you. If you say, utimu say wo be ma ban no. Unyo obi a wo ye lose sao. Yes. When you think. Na den tina ge we do otimiti atia wo sa. Syria. Hello. Hi. I don't think we do otimi wo sa. Bedroom. Otimi wo because what the near man there. What the near man. Yes. Wow, Papa Jacob tumfuo no. One day one no adura man say, "Fa ko pete ne so man." Yes. Israel mamu obabie ni ho.
otimi gina odifo Elijah anim da. Yes. But abra Elijah ko gina Awurade anim twa ne mpoa no. Ho na Awurade ni Elijah nya problem. O ka kire Awurade se me nko am ni difo amaka wa asase Yesu. Yes. Na Awurade ka kire nse me di adifo nko ahanan na asie a wokura wonya we. Wonya we. Eya hantan kasa. Yes. Ho na Awurade Nyankopɔn edi Jezebel. Odi na no. Eye Elia no aduro di ma Jezebel. Yes. Na Jezebel sorry we Elia so no. Bible say on 19 from 40 days 49. Yes. Oba besia di yenti a okọ kata so a wuntimi nda na bra nya bibia o. Jezebel ye adwuma. Bible say Jezebel draw letter catching say Elia matise woni akomfu a wo man mu anya ntokwa amwaku won mo na se watimi akum akomfu no de ya ene ma kire o se oba bi su kire be ma bi. Yes. Enti oba bi kire be ma bi no e Jezebel na de baaye utise oba bi kasa ase ni bia no wahwe ni yie. Yes. Oba bi ye de ya E kire be ma bi sa asebwe utibi no wahwe ni din Jezebel wo sra ba no so. Yes. Oba bi ye de ya E kire be ma bi asa akura abra Jezebel sorry ye no Elia dwane ye. Yes. Na eduru bire bi no na kom de Elia e kom de nankasa e kom de ne makwakwa dobi. Yes. Kwakwa dobi ene ma na duane di ye. Turu me bia otim kohia the daughters of Jezebel. Yes. Asatena one ne tena sa ye contract ye ton ma no. Utimi ni nya kasa kasa wono aduane o ma wo. Ni wadi Chinese formula. enti woni obi baba matiti no nya omobo. O yeso anu abia windows na kosua ne nam ho. Ene nam ho. Enti sadia kwakwa do bi bre Elijah aduane no. Saa na so be wie onti bi ma na wa ne nam kitchen ho na oyu na baako. Sir. Ubiebie nchance so. Ubebie we so no. Omo ya mafia. Yes. Otimi buabua chance so na ya o se wagya obibi. Anti ubon se obeduru anu fu se waduane ni. Very special. Ubebie so no ahohurum na hwinim. Obie so na o yam de o pram. E kom de so na ho o yam hyiwa moja koto abaako na atwifiri ho kom. Yes. Ubebie foforo so no. Ene so na hwinim. Third one ubebie so no. Na hwinsa nim. Awesome. Na ora ho. Yes. Hello. Yes. Na area who say sa Jezebel you timi say oh a bedroom wo nyina no utimi say wanya ani bi anu ode hwel because ubie chance na to third one no so area ono onya na adu so oba kichi o head team be bie gate no ode abom kekeken na yam do pram. Yeah. Hello. Hi. Hello. Hi. Man be na nam sa no park in the car. Oko police station so move an ntum. I say ade wonya hwe o se fa me tum. Police folks say dey I say me ko fie pa sa akoto me yiri nsam de. Mum fa me ntu afiase. Hello. Hi. Bema bia obohunu se wo yiri misbehave bia. Oh how bia no afiri nyame na ase. Yes. I'm telling you. Yes. What nyame to me wo ho. Wo nyame to me wo ho no mo a. Satan be penetrate wo ba no amana how. Yes. The entire Adam eti ho na Satan anko no ho. No call na yere ho no is because when him say oba ye vessel. Yes. Or ye channel. Eno nkyere so oba ye evil. Sa na nyame create oba. Naturally oba bia wa akoma ye soft. Na akoma emre. Enti se bema. Eti ufiri nyame na ase a
You didn't pay operations at ya. Yes. That was the uncle upon. Last one I was saying. Na yenum ne wana wo gu wona asase pamu no. Wana wo te ase. Wana wo te ase. Na wogye. Oche asem no. Na oso aba. Oso aba. Ebi aduasa. Ebi aduasa. Ebi aduosia. Ebi aduosia. Ebi nso oha. Ebi so oha. Amen. Amen. Yes. Tuaso. Verse no. Verse 22 na yekoi. Na bibiara ni kokoa mu a warenyi no adie. Hello. Adie ya. Na bibiara ni kokoa mu a warenyi no adie. Ana se wode ahinta a yɛrenna adie. Se obi wa aso a wode betia manu ntie. Amen. Amen. Dem pesa be ka kire wa no. O wa aso. Na wode betie de maka na tie. Yes. O wa aso. Na wonfa ntie nkwase asem a me kan so a. Wa wasem. Yes. Amen kan. Amen. Senior. OPATAFUOR.